SOMPA FM. Abo aha aya SOMPA 106.5 FM enkrande enu nie na ya dedum yenu kase ya secure sanitary pad aso asene esa yemfa mra wo de we yensam a ekotwuko abatako abrama eko chinchiniye na yensa ntwafo so te wo hugu montene so agi ni nyina gu paper so ma samufu pani enso samu eyi ntata no wo mu ni nyina free mu no de ne akade ama yesa yanye na yemetumpiti wiem ewo kase akwan so emfa emawo Shanenso, Cassia, a channel home, I won't cry her. A see a passo, say ate, ya tono giddy. Nam so better, but one year, channel home, copium was sentimentum. Nufutabre, ya sentimentum radio for no one, aya SOMPA 93.1 FM, Afe Ayuko 100.9 FM, Wanusu Kumase, or Jigum din. Adafopa radio, our Paris, and Afe 101.1 ewa takwa ni ya SOMPA no SOMPA takura de eya 103.3 106.1 ewa tachiman ena 98.9 enso ewa sunyane 90.7 ewa nkranza ena 101.3 enso ewa doma udi code aneso ena fe tuning app neso ena fe uko Play Store so abetimi a download ni nyina eya SOMPA FM ye twagu den afe YouTube no so you go ahead and SOMPA FM live and on Facebook no and so SOMPA 106.5 FM Accra and somewhere better than no you kruche ni nyina and so e de akwa kogu www.sompaonline.com and somewhere away ya de somwo no eni anim ni bi enie enra ne nya no entie se BC social no mo tro na desuafo mienu bi wo hodo mo headmaster bi ampene ama wo man tron social no mra sebedwani o wonpote mode ne ho agiasem no mu anopei yebekwa kodi hu nkomo once konemu no and the Ghana National Council of Private Schools wonum si asem no edise wonum bamuntene de wo sie no obete no enawie ene yebekwa BC centers ni nyina ne akwa nkomo ne na desuafo no ebi wie na yebekirim pa ehumasua ensem krono a emu no yenya ntie se University of Ghana Woma suspend ya desuafo beye dunan a ebiduduo no eka ho nso ya twe wo maso na wode wani kiremo ewo eye Iran wonom so ene eye Israel fo ntokwache ne ye ama ne homene so no a abeto dwase Ghana fo dodo na kodin senseme wo Israel ye ne mpanyimfo betwetwe nkomo e de afa ho na Iran fo nkomo ye ena wonma na musini owo man Ghana mu atituo kakra bi di akire bra Iran fo ankasa bo wontim wo Israel fo na ekasa yi ebra Iran fo bo wontim se won de ntokwa ebe gadre Israel fo wo de munchire mu aba Yera koju opon kroma ene ekasa yi wo chese energy levy ya emprempre no empenifo atwentwen so no womo enhwese wo betimi atoato adwene na nsakire bi ewo ni nkodwa bi esese wo musifa sansa no ebebo my Ghana no womo hwe no wo mutu sa na mo no abusia ye bewremo ene Ghana fo no binu mu a okobo besia ewo sikakra bia wontua no Bank of Ghana what the subi eba betomo so nyaso en netie mu nsem ensem no ahodo bebre eka we no ho ena Donald Trump nso asan akasa kakra wo ho ye de mu nkyeremu e de ebra wo na hyane nso ma me say eye secure sanitary pad na dawroma eno amakase no aye so secured a bibia edana kwamu kama pa ne manyina ekoyie oba amoasene ya hode famu no na wubu nsa sa abere yi mu no ne obetimi de akrakra ho yie pa no eye secure sanitary pad afei 21st clinic enso boye chidom den sansa wono nso eba no siatika pa se yentu siatika ase a wono madawroma ena bibia ejinam ena afia boafa hodo bebre ya eka ho ena enanyu awia yi enuanu miensa ye ba besensemi ede amawo yenum abete yenka ewo kase enum no eyemme abrempon nana kwaku ampoma mene Adwa asare enafe ohine ire mame ekua yeboa esia mabronya abrewetia
Afei yanje brekase bono enchiremu ankasa enie adesuafo mienu ya womo etro basic education certificate examination bis in social enra ebeto emontene so se womo ntimi anya akonya antro paper na edikan for edano eye mathematics paper no na ne nyina ene se womo esusu a headmaster ya woda suku a enkodai ekwa no eto womo hye punu mu loke dan no a wampene amankoda no ankwankotro so hwe no na nkoda mienu na yekom ho asemi womo ko big 6 International School no ewo meduma asante mantemu na mo nso hwe no mo tro no ewo Sims High School no ewo fawade na amane bo a yensa ka ene se ensemi no kwabri is mensinu mu na ebobo ba efire na yense den hunu adekro potin ya enna montene eso nti ne nam so ma headmaster etu na mo a otu ye no asase ne etete se school fo no wo mo de ka ya wo mu ntu a yenso achi na nse foforo mi so bobo ba wo mo chese ebi wo hono mo kura sede wo mo betro bis in social ne ama adesuafo na fifie no ma be campi wo mu wo school no ba ko kire mu se headmaster ne ka se wo mra meda school mu ho no nanso na ne nuanom nkuma wo fie enu nti ne wantimi amma school ho ameye campi no bi enu nti na headmaster na se wonte ase nti paper no kura no wa ma wo mantwro enso nsem no nkire mu ankasa ne nokure wo mu no yense ntwre ni ba wa beidu wono ene betimi akire mu yenkwa homa ne so ne yenkodi sankomo no emfafiri hotel bawa wotemenka ma hai Ebiso wo mini aba na ensem ya yeti no kwasem we wo mu ankasa ene sen mini aba se ne wadi ka kan do edi kan mo nti atie ko ayi sompa awie na me mfom mra asante mantemu mano eno kwa bi na se ye di ka kan se kwa bi die nka ye ti a na ya asempa chese eye student a wo tro bi die na wa wo kama nanso ene die na se ya kwa ko ya ro wo se ni pa aha no sentence ni pinu a ho na mpempre am no ka se die ni na sen eye secondary school ho na mi na mpempre na ha no na sentence ni bi ewo sentence ewo ha no eye ABC na ABC no emu B no efo ena school am ebebo ndi de SOMPA FM na complex DSS efo ena center no ewo aha AB no efo na school e tro so fe ni bi na no na enra na nkole yi e tro eye ma ene RME eno eye subject ana no na omo tro na no ena union ntie se school ya ye bo ndi e bi educational complex omu student ni bi wo fa emu mienu die headmaster wo the school na no aye dispute ono wa ye na je se enya de se obema nkola no akro exam ni na ne se nkola no unse ye ko the 12 BCC ya na omo ye campaign no dan ten ya san nkola yi campaign no omo ama na ye bi ni na ne se omo de ka ka omo de ye sen ya ye se 700 cities na se na 700 cities nti na se nkola mienu ye mo mo nso so ya na ene ye hwe nkola ya ye hu omo sa headmaster yi atumi afanya mienu ede nkola ya kwa kotia na se wa to mu pum kra nti me no ka se die nkola mienu enya de se omutumi etro nso se ni bi ye mathematics na wo di ka tro ye no na no na eye MP eye onyine campo oba pro ena obehu se na nkola ni bi wo nyina ye tie SOMPA ena oye se ade na esi no mu kire mu so o ma sa mo ma ntro ma ni bi na mse omo so omo de ka ni na na nche no campo no ma ma bi na mka na omo die nti na no na eye MP onyine campo ti ye we die ye ni mrasem na sabi you headmaster we die na MP no kura be ka se ade we school yi ati etwamu no o te sansam no se nipa ba ko ya ma no kwan ma na ntro so so di na se na odeka na afi we akwa ko yemi na se ya ba da to aso nti ene ntempa no ano pre kwa break crime officer say omo modern na ba bi ye headmaster wo bi ano omo mpe na tira kwan na omo ntino ni na nkamfo na na no pre mejiru school mu ha ni ya ba meka se nkola ne de na se ba na sa no second paper na ye RME no MP no etie mu sa no ma omo kwan ma omo troye eno dan ten ya no pay omo de friend akwa kogu a omo fe ani mu se ni aka creative aka omo be ani mu se omo ba ba tro na ni na mu na se ya kwa akoye ade bi a
ebe ha nkwana ni ye fa isan se we no SOMPA FM core subject ya omo hwe so no mo de emma akola ni grade nti no say want to hear so bi no ebe nya so ewo na disua no so anampo say ni certificate no so na so ni nyina mu no MP eye onyina ekampo waka bibi e de ate school no na ape so no abakan awofo ne nkola ebe wie school ene de no waka bibi e de ate mo na mpese yetie bi ansa ne ato amanbo no so egusa omo no osi o omo teacher ba ko a wachi omo akɔhye dem wa mo omo antwro so hwe ni bi mass ana egusa ne say e ne see na ba ko say ono de say mo frano bi o school for ni bi campo omo to ono so de ono de o say master ne ka say o meda school mu ana wa ankoda if say so hwe ni ono ne phone so ono no ba ko so the school fees ka 700 Ghana cedis omo mienu ana no pay omo ba ya master no ni pa ba ko abayire omo gidigidi ya twe omo eri omo akosie wato omo mu ya mass no omo antwe omo twe na wakobi omo ba ya no omo di su ana e ba enti se de ade we de ni se sikura na ye duedue mu no ye hu we nya first time last year kura the same school ebisi enti me de mafato no ma frɛ crime officer say we no in eso hwehwem for ye no oba pe ye nche no na police for mbu se bisa na sem na enye deterrent na say nini ba utie MP onabo akwasi onyina champion na say ono kai na jim say afi ehwa mu no saa sukure ya no saa nso asemi disi ya ma kwan ma akola ba kwancho na ebire mu afa ko nipa mienu nti ansa ne am yen chapo ma hwea no a ebeto aso ana afa ko ha nkola ni bidate nanso ni nyina ka buani nim se nkola no de dodo no a be wie school enne nanso asamba ko aye bi plan se saa nkola mienu a o mantumi antro match ni bi no fan be ne do mo paso fan be ne di school ne paso mpefra am no ka se de ya kete kwabre municipal kwabre crime officer no ma tosa e dia frɛ headmaster ne sɛ omra na omra me yi nsɛmbia no de ni dia kire sɛ obɛkɔ anaasɛ onko ne ya hwɛ anamo police ko betumi atu e dia fa ho SOMPA FM no mu nsɛnya ka no a ye mma tiefu aso nsu ho da ye de baba ba to beja sɛ no bia ati ne firimu e bae mo ene adwuma na kyese yensentwreni ba wa bedu amane bo ya wode free kwabre east mensi no emu wasantemantem meduma empotem ho big six international school headmaster wada school no ano sesi ana wa mankola mienu no wo mo ho akɔkyere wo mo na asem ebisa nsanti we no mass ye nka ho ye no akwakoye core subject no san ena enkoda we wo mbetoa wo mo adesua so ade afiri ho headmaster ya so si etwe na so kura no agye se nkoda ne twen afe ansa no wo masan atro mass no ahyem ana san emre ene nkrabia ene bekyere Usia say ya to Sarfo headmaster walk on so walk kwatre mass ne de ahyem e de ama nkwada mienu no akwakoye asem sebe na nam so Ghana National Council of Private Schools metre ankrankre school no wonum bedwekuo ya wonum edi wonum anim kan e wo my Ghana mu asenom wonum so afrese hwehwemu mapafekwa ye siase enhyase enye adwuma na kwankra nam so headmaster ta ne mpena ene kwa frustrating no so ade abufo ni free fio so ade free hifa no ade kwasua nkwada no so baabi ye sefata no empanyi emfanhye sanse baabi ye hye no se wan fanhye ho a eya na free to nso na se ye gari a ene ye wontimi nsanse se biem kosua nso so a enya se ye wie neno ena panyi pa ya wono etua no wono ne centrefo edi nkomo mekire eye ye robinfo nana kwasi jetua jetua wono ene centrefo kasa no ena wo kire se to da bi nso so awofo no so no eya na wo ma wonom di omma ekwankrankra school no eya no ma fa ne se bia ye adoye kuo bi na se ankrankra school no mu ye se sen ye no nti no wonim sa wo be betre exams en sohwe e kada wani mu ana watua na ne nyina mu no wakasa ye nsohwe na wo twere nso nsem no wo de kakra epiece say. One thing we need to understand is that the moment a child registered with WAEC, the child becomes a candidate, and nobody or no institution can restrict the child for not taking his statutory exams, which is expected of the child.
So that is a general kind of presumption that we need to have. However, if a school is not, if a child has not been able to pay his or her school fees, the school has the right to petition WAEC to restrict the child for not taking part of the exam. Abusia Penny Okasa ye wano any president and national executive director ya Ghana National Council of Private Schools no wotia ano obenfu jetua anything. Yeah, to answer me so now see guso ewo BC wa mo tro no mu a na ene ebinu mu wie won nso hwe no dodo na ba wie nne eno nti ye kwa na afie ne amane bofo no akọ nkomo e de afa ho ne abusasa so sign na ene no kra no momentum ne tie ena examination centers wo no nkoda no wa ye krado se na won bebu ni kom na won bu ni kom wie nso a ekira asem no ya na etesen ye kwa homa no so ne ne Ebenezer owusu ansa abo enkomo ono e wa asante mantam mu even my Mejo Somilia na apom te say Jamiadum bibia boko ye de urade ase yanso ye ho ye wa ha pa boye mu e fa yeko school ene nkoda no woni ahoboa no ofafa mu ano na etesen uni bi di nkomo nso a na won se won ahoboa for last paper akosi sen medase ye nyina ye tie sompa na ye share BC so fenase e wo Ghana fa na nyina na no kwasem enu ada eye oba nkura ni bi ewie enu a na nei nkura ni bi nsusu a wo mu so aka akira wo mu eto French na Facebook ni nyina na yade se enne eno mu susu bi so hestro ni nyina no ebeba na wie ye wo oman Ghana mu asiri na no kwasem ne se so be pie mu ahafo no South East ahafo no South West na ahafo no North a enu ada nya asem keto na nkura ni agye pa che se nya asem keto san se wo mu chema wo ma wie sku a che se nya asem keto a wo hwe mu mene santina wo mutu ya che se wo mu de car so wo mu ha car wo mu ba ye no wo mu te car ba wo mu sisa ma mo a che se nya asem keto a ni nyina ne se wo ma wie sku na ne nkura bia wo mu susu wie sku ne no na ye no mu busa ye no mu di nkoba busa wo mu se aso no mani je na nkasa sitie no mu che se anokwasem wo mani age pa che se anya asem ketwa na wo mu di asida kese ekodema wo mu achechefo wo mu eche wo made wo sam mansini nyina mu san se wo mu eche mu se wo ba chechefo abo wo mu pa san se nye anya asem ketwa san se wo mu ko first time e wo je che no e ya je se na enoma mu ode pa na so no wo matimi abo mu ama se am no kase wo mawie ekura ne bi kura kire mu se so wo ba school kwa na ya de se e ya tete sampa de ma wo mu an de senya asem ko to o he grade bi efiri nkurasi a chese wo mu nante etwa kwan e ba school na wo mu ba kwa na ya na sikan ni wo mu boto mu no wo mu chese e teacher fo no bi titru ni headmaster ba ku bia wo mu bo ni bi pa friend Mr. Paul a ono wo sabro no Anglican no wo mu bo ni bi san se wo mu se ta papa no ya de se wa show mu pa chese enya asem ko to a wo mu da ba be wie school enu ti wo mo da teacher for na se no ma stress e wo mu nyankopon hia wo mu na wa bra ye ne nkura ni bi bo nkomo no wo bi etie ko mu fa so mu che so mpa ka se bo wa bra na wo mu so etie wo mani so wa bra wo ba yesu yi enne no Kupona mbenasi. Ana mchimesi. Eni asa aji temsu mibisu. Acha enji enadi meni aji fise me kaibra me share school asi we keji ya. Ene emwa me teachers for abua me saa kwa peme se metimi we school ye meni je. Ena teachers for nso omu bua me a omu metimi abua me ama na mbe we school omu so me da omu asipi. So metimi abua me ama me mabedrum pempen so se. Me school meni aji travel me daga na se free credit this no aboy meeting so no nkwada ni bi ama ne bono no won kire in fact headmasters ne teachers ne wo school no no ebi aboa wan papa amane boy nyina no Ebenezer owusu ansa na de som yen yeda so ewo ehumasuan ensemu University of Ghana yekasei wo mo suspend adisuafo beye edunan 2 academic years
enya de a wo betimi ato wo made sua so biem kopem se saa ebre no ebepa ho na wo mo kire se wo ma danuamo ho nsem bi adi esu ne ban ya adesuafo no wo mo dan wadie wo school mu ho na yade etie school no hyehyeye enu nti ne wo mo atu saa na mo no wei eyensabtwafo nkrata se ya wo mde pie dwa enura na university no esan echire mu ese enye sese be wo mo ho nete wo mo ana wo mo sore ya na wo mu tu saa na mo no wo mo e de asem na dikan kodan disciplinary committee ya ewo school ha mo ma fifi mu aye hwehwemu ese fata bi ehunu se adesuafo ya ye ka wo ho asem yi wo mo di fo won tansa hodo aye de ya ntam wo mo kon mu enu nti na ese fata se ye twe wo mo aso kakra enti saa adesuafo edunan no enya de ese bibi ekoso wo school mu hono mu a for 2 academic years no wo betime di wo mo ho ahyem se program ben na ekoso se bibi biara e fa school no ho enya de a wo betime aye bie kopem se saa bre no ebetwam na enya wo mo nko a en wo mo ho akoka edwa mu sanse adesuafo no bi nso beye aduokron enson 97 wo mo nso ya take disciplinary action bi etia wo mo sanse wo mo de wa bra no wo mo kwa akotro nsohwe no ensese ya mpanifo de gu ho se wo kwa akotro nsohwe yenua po adesuafo no se wo mo de wo mo ante enti wo mo tie exam ho eye de wo mo beye no na achechafo no nso monitor wo mo so kuntuna se eye de wo mo pe wo examination ho enti wo mo de more practices ehun tansa ene de ya ntam wo mu komu asa adesuafo 97 no wo mo so empenifo kire se wo mo atwe wo mo aso papa enti no wo mo se wei ekwakoye ensahode de ama afoforo se ye kan o because wo university de na ha ye nkoda afi na mba beka chi obi se mo nkodua po ana mo nkoyesi wo mo se de akoso no enye ensahode amfa ma afoforo nso wo se de be ya wo mo so wo mo nkotu ana mo bi yete saa wo mo ho ebekwa akokire wo mo daachi Adishimai ma yentu ansem no so famamo na ye kwa homa no so na yene executive secretary Edema Global Security for Africa Research and Good Governance Yera Francis Ahovi akotwetwe nkomo na ansem ni nyina da no efase Israel wonom so ene Iran fo entokwache ne yen ene aba betodwa wabra amaneyo anase yene amanfofrofo ye mansoafo ya wono so eda entemo yewra ablakwa any update number 2 ya wade ba ye nchechiremu ba ye no any sempepe Israel memo wono Ghana for de shebe se ahenkro aduokunu mienu 922 Ghanaians and sabre kasei wonom ho akonsenseme ewo eho na emu be se aduosia enum 65 eya desuafo ya suapon be se ensiemu ena wonom so agent te ya na se woto wade suaso ewo na wade nsemo to just say baby edu no any state of emergency Israel for mu chese hwa ye hu enu nti won ma hye so nyina da watotum unya kwampo ena wafiri o man ni mu yankone ne yewrayi nkodi nkomo wono ena ebabambo hu nsem ewiase nyina mu a wabo bew ewo nimdie ewo mu yewra wo vioti yenka ewia SOMPA so ne yada wase abo hamidofo ya metimo nka mo hu ti sen nyankopon kra wo ha na nso yenso ye da nyankopon ase Asamu asieni o Ghana for besa 922 ena ye kese wo ho akodi nsensem ewo Israel memo mo ankasa no se na musi hu asemu yi yo midamo se be kan se asema ayro hosem because on se assembly sie no etimi se ye foreign minister honorable Ablakwa but me di shetu o se omo Iran no ombetinya a befinte so ya dwen yes nka ebia sai no betinya koso wo Israel honso na unfortunately no obia da dwen se ebia Israel honso no ebetinya bayesa so kasa sisia no ebetinya kan se yasema ayiro honsem so we need to adopt a strategy abetinya master yenkofo a omo kan mo ho no ombetinya befi ana so ombetinya call same heavens bia ana bebia ebeho ana even the same Israel no enye bibiara na sa eyino so you need to adopt a strategy say bebia sa nyama ensem sino ebetinya achi omudru ho and sana say ebetinya to anamobi say Ghana omba bedua na omaba eti sebia Ghana ha se no mo a
ebi ana tamale ene bi eje entetiye wo suapom ho fi se yanya ne nteye se enkwada na se ma me fan se de suafo mu nya nkwada be se duosienum 65 ebi a wo bi e wo UDS ebi a ye ka so obi wo Flamantemu obi wo Asante Mantemu wo hwe se ne ne amasitie na wo ne panyimfo twetwe nkomo fa ho a ebe ye mre de ama wo no wo sa kwan so obo abo mu nyina no de akoba bi a e wo ne ntokwa ne nyina mu sa no yo so me da say ebe ka say this why you need to be very alert and say yeah nkofo aye wo sa zone the students and say omonkasa omudi omwasu to form say or say at this moment and now say there should be any envoy and not concern bia and this is more appointed say oh any say a club ahafin need to an amako ho umbetini anya suje as they move there, their leaders have to be corresponded with whoever is a leader around the Israel. Say, almost any zone they are, kind of say, wherever they will be gathering, they have to be giving information to our leaders. Because you see, example, say, anything possible, sir. At this very moment, one casa, a Caribbean, and now, Caribbean, now, hello. My name is Saul Driver Kakran Kaupakemana. I say a mutu chessy kakra crentiama, yente was some no man in Sissuye. I've heard the young Casamidofo. Okay. So, my partner said, I just tell them, as I say, school for no, and now be there. As I say, Omokasa, Omo, secret, also, two Omokasa moving. Our hands. One, and say, only have to say, a global bill. They are suddenly and also a cell call before there should be a liaison, and now relationship be a communication. Be war for any area or multi in team. And so, like I said, side information, no better could do your leaders and not government because you see, government all three who say, I'm our growing resources here, and now I do so. They, the students themselves, SOMPA FM. Each other. It's me back, a bit must say, Medina. Now also after point this one now for show this one the committee of Kumasi and Basa government himself. There are some group at Medina and there are some also group at Kumasi, but only now move. And then so say German government at this very moment the boss and common. Yadi wo chotwo no say wo show my Ghana. Sania sentokwano yemfa ye ho nkowura mu pii na ekwan ya mpanyimfo pesa wo faso na wo gina entamo no sen ena bambo mu wo aniwa kese e wo mu obetimi akade afa ho yera obi wa ho ma ne mu aye menim dano ho kakra bi mai wadaroma na ye nkra die mu ano no empanyimfo na na mo wa wo to no de obetimi ase de akere wadaroma Abusia mo fanche ye na ye hwese Ghana ase empanyimfo no ye kwaye ye wo se agimugye ne e wo Iran ne Israel fo entokwayi mu eno na ne ye pese ye gensem kakra reference na so ne nyina mu no ye wura yin krata wonom ede ababonten ya ne nsa na ehyaase no no wo ka bibi ye rampacha wo te yenka me sino ka aye kakra afedi ayenti gina wana yenwie sesi na wo wanu asem so awoka me patra say ye bo mpinifo abaso minister susana mo say yate ebusia wase ye mo mpanyimfo na baso esanse wonu magina ntemu ye wonum kwata Israel fo achi ena Iran fo abeka se na ebu enti adehye wo no
wɔn mo abɛto ahyɛ mo sisan so ɛna Iran so yɛn kwata wɔn mo akyi nti no ɛnam gyina wɔn man Ghana egyina mfimfini nti no ɛwɔ sa abasobɔdeɛ de ɛma mpanyinfoɔ wei ɛyɛ executive secretary ɛde ma Global Security for Africa Research and Good Governance yɛwura Francis Ahovi ɛna yɛtie ne nkɔmɔ twitwi. afei yɛn nyina Iran ɛne Israel wɔn mo ntɔkɔ yɛ mu na yɛmfa kakra mfiri hɔ ma wo. Israel pani a wɔsi wɔn manan mu ɛwɔ man Ghana mu no yɛfrɛ no Roy Gilad na wɔne nsɛntwerɛfoɔ abɔ nkɔmmɔ ɛna wɔakyɛ sɛ hwɛ wokɔto sɛ nipa mmienu ko a yɛa no wabusa sɛ naano ɛbaa ne sɛn na wɔnom deɛ naano sɛ ne ɛbaayɛ ɛna wɔkyerɛ mi wɔkyerɛ sɛ wɔn mo te hɔ wɔn mo nka bi nhyɛ mu bɛyɛ sɛ February busumi no mu ɛwɔ 1979 tɔn ɛna Iranfoɔ ɛyɛ so wɔn bɛpepa kasa no wɔyɛ frɛ no Israel no wɔn bɛyi afiri wiase koraa wɔn mo mma wiase bio ɛna wɔn bɔ wɔn tirim saa nanso mpanin sɛ wɔpɛ boɔ ɛde ato abɔ anomaa no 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 nso pɛ baabi obɛbɔ mɔde ahwiri de asie no nti firi saa brɛ no wɔn yɛ mɔde atotoɔm nneɛma afei ne wɔn yɛ hunu sɛ Iranfoɔ wɔn mo ade ano wɔn aka wɔn tirim nso wɔn nya wɔn bɛyɛ no afei ne aba mu ɛna wɔn nso ntwɛn ɛntena hɔ ɛma saa adeɛ no mba mu nti wɔn mo ɛne wɔn akaba kyerɛ mu a ɛnya asɛm kumaa koraa na wɔkyerɛ sɛ wɔn mo nim sɛ amaama ahodoɔ bebree ɛwɔ wɔn ho tirimka yɛ a wɔn nya wɔn a wɔn bɛyi wɔn ntɛm paa nanso akadeɛ yɛ a wɔn mo de bɛyi wɔn no wɔn mo ni ebinom nso wɔ hɔ a wɔn nya wɔn bɛyi wɔn nanso wɔn wɔ akadeɛ no saafoɔ no nyinaa no ka bɔ mu a ɛna ma ntɔkwa etimi ba no na emom sɛ wokonya wɔ bi a wɔn wɔ akadeɛ na wɔnya nso bɛyi wɔ afiri hɔ no a saa nipa no na waturu so santem na bibia etimi akɔnkan yɛwura Roy Gilad ne nsɛm a wɔde to yɛnim ne bi nie. The answer is quite simple. Whenever your enemy declares clearly about his will and wish to get rid of you, to annihilate you, to destroy you, to erase you from the face of the earth, as the Iranian leaders are doing since February 1979. That's the year of the Iranian Shiite revolution. And at the same time, they are having the ability or trying to develop the ability to do what they wish. This is when we become worried. We have many enemies that would like to erase us from the face of the earth, but do not have the ability. We have states that have the ability, but do not want to erase us from the face of the earth. But when we have an enemies that have both, this is when we become worried. Abusia eni etiye Roy Gilad wono Israeli ambassador ya wo my Ghana mu na on fane sem na nso ha wo bewie kura no ene o se akane no na wo mu nyina nsada nkɔ bankrom na nso enei ukopiem wo Israel wo nyina akɔ bankrom ehunu se brepa ni kwan ni kwan so a no so betu Iranfo so sa na emom ni awamo dwene ho a ese ho no na no mo ayom entanta kakra ne se na wo se nko mo kontam ana sabre ya mu anaye. It's the nuclear threat. We believe that the Iranians have reached uranium to a level of 60%, which is enough for 9 nuclear bombs. And they are developing, as you can see now, and as you showed before, between 2,000 and 3,000 ballistic missiles, of which they've launched already like 200 against Israel, causing significant damage. That has to be said. I think the main criticism you have among the Israeli people is that maybe we need to do it before, not to wait so much. So I think Israel now, there is a very wide consensus among your viewers who do not know Israelis. Israel is a very opinionated people, and it's very hard to find consensus among Israeli people. There is a consensus now that this was the right thing to do before they had the 2,000 missiles that caused now significant damage in Israel. Anyway, Israelites. O kan for France abaka say Israeli one more name we senior wa my Ghana mu Roy Gilad and what church mu church say no kra anamu a wan atunu de we bia hwe na wan kasa ntia won na wan ya adwuma pa. Ranking member ya oda abedwaku a wo mu na hye omani sikasem totoye ene kanko ensem so no kro ya eyo fose ayire bi abato mpeso so mrahye bedwani onyanfo kodwo opon kroma na ekasai wode adesede eto aban anim se sabre ya Ghana Revenue Authority GRA dwumekuo no wo mo atwentwen so se eto a beto fangobo ene product ahodo bi no mo eso no
wɔn ɛtwentwɛn so kakra no wɔsi aban ne take advantage abere na wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn bɛtoato adwene ayɛ nsakyerɛmu sɛ fango atan no ankasa ɛkwan yɛ fa so yɛ sika ba mu a wɔn de bɔ asoyɛ no ho bra afei sika so fira asoyɛ no mu so no wɔn de edi dwuma ahodoɔ abia yɛ sika no ɛkɔ ɛho ntotoyɛ ne nsakyerɛ bi ɛsɛ fata bia no saa abere yi ɛna ɛsɛ sɛ aban no hwɛ no wɔtoto nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ nneɛma ɛbɛtumi akɔ yie onyamfo kodwo ɔpɔn kroma ɛnkasɛm no wɔse ahyɛseɛ no kora no wɔno deɛ no wɔhu no sɛ saa levy na ho hia senka wɔn de bɛba koraa enti enye suspension ne nko aho asɛm no wɔn prio wɔn pere sɛ ɛto no ankasa yɛ betwam kra ɛdi afiri hɔ na aboa magana fo so kom mu ahia wɔn wabra wɔkyɛ ne nsɛm akyɛ nsɛmtwɛfo no yɛntie bi. Your assumption that global fuel prices will be low for the foreseeable future is a wrong calculation. We said that last week Monday. Little did we know, a few days down the line, we have been proven right that assumption cannot hold. So what we are saying to government is, don't rush in this area. Let's get back to the drawing board. Let all the ideas that exist come to the fore. We'll share our ideas with you. Listen to the oil marketing companies and civil society groups and everybody else. And let's help you find a way by which you can avoid that 6 billion gap in our budget which you have created. Onipa yɛte ne ne sɛsie yi ɛyɛ ranking member economy and development committee yɛ wɔ mayi mmarahyɛbadwa no kuro yi a ɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛde ma ɔfase ayere bi owura kodwo ɔpɔn kroma Abusua panyin aka sɛ obi biara ne hɔ a ne ho nneɛma aso na kwankoro tɔ da bia wɔ abrabɔ mu no ɛyɛ na ho kyerɛ bi etimi bɛyanta mo hia buburo ne ba ne saa ɛno nti ɛna yɛ na sika krabiafoɔ no so wɔ no nti no ɛne ɛno ane sɛ wodi dwa na wode wɔn sika kakra bi akɔhyehyɛ hɔ a anaasɛ bi a wodi sika sɛm ho dwadie bi ɛne wɔnom ɛyɔdeɛ a na wakɔ akɔgye besia kakra de atwitwa wo ho ɛsɛn sɛ yɛse ahoɔhene nti ɛna yɛ na yɛgya mɔwerɛ na ɛtɔ da bi a obi akɔ akɔgye besia wɔ bank no yɛama ne brɛ bosumi bia ne atua 1,000 cedis na fato wɔn kakra bɛɛ sɛ bosumi du anaasɛ afentɛm no wɔyi ka na firi hɔ wɔsɛ pee na wagye so o yɛsɛ afidio we no eyi aboa ni sonko agya no so ani sonko ne saka sika no kwaduro trom wɔno na ɛkɔ no na chifu tro kra nya de abankefoɔ no ebehu wei aka ho bi ama na ba betodwa sɛ sika kra bi ahodoɔ no wɔn besia bɔ ho nsɛm no atoto ape agye nsrepe ɛsan sɛ wɔsika no kwa na ɛkɔ adehye nsɛm nanso ɛyɛ na wɔn san ɛmfa mmerɛ wɔnom ɛna Bank of Ghana fo nso abɛmu bi ɛkyerɛ sɛ hwɛ sɛ woyɛ obi na so akɔ akɔgye besia wɔ bank na bia bankefoɔ no wadwene sɛ ɔmo hwehwɛ ɔmo hu a ɛnya wadwene sɛ wafa ho adi Ghana card wo bi anaasɛ wo nsɛm ɛwɔ mpanyinfoɔ nsɛm ɛno nti ne sɛ wo mpɛ de to mpɛ ne no anim yɛahwɛ na kɔtua wo ka yɛse kasa korampo no sɛ wokɔ ne kasa bla wɔ ma akomatɔ yam ɛne wɔnom kɔ kasa na kwan abɛfa so ɔbɛtua no kɔtua fi ɔnyɛ saa bɛsɛ mfinhyia num sɛ ne mobile banking ni bi na woyɛ o sɛ de ɛbɛyɛ o ho kyerɛ wo na wo pɛ besia baabi bia da ne hɔ a wokɔ a yɛbɛma wo bie na obi nso so sɛnde wo sika sɛ trom ɛne ɛtɔ mo ano ɔmo nso ɛyi de atua bankefoɔ ne ka ɛsan sɛ kwase abuo saa de anya de a Bank of Ghana ɛkyerɛ sɛ ɔmbɛtena se ama no akɔ so nsɛm wɔsɛ nyina da wɔnom ɛde to dwa wɔ abra wɔ frihyɛmudie na wɔn a wɔka bie wɔm ɛwɔ sikasɛm ho nsɛm soɔ wɔnom kɔ hyia yɛ ne banks ahodoɔ no nyina da mu mpanyinfoɔ ɛtoato adwen ahwɛ kwan pɔ bɛfa so na saa asɛm no a akɔyɛ saa ahoma bi ayanta mo kɔn mu ɛbrɛ wɔn dwumadi aseɛ no wɔpɛpɛ ne pomasi brɛ ɛna nsɛm wɔasie nyina firi mu tɔɔyɛ a sompa kaseɛfoɔ yɛn nso yɛatamu a yɛde bi ɛsom ɛna awie no yɛbɛto ansɛm no so na mmom hyɛ no nso sɛ ne nyinaa no sɛ wobɛnya asomdwie fan na wode ɛwɔ adwuma a titiriw paa ne mmaa no gye sɛ moyɛ secured bɛrima so ɔbaa ne nyɛ secured a wo nso nya deɛ a ho bɛtɔw ɛsiane sɛ wɔbɔ mmɔden akɔ kurom na so wabu ne nsa na ade no anhyɛ da nyina yie na ɛfefa ho na ho sɛ ne ho nyinaa sɛ a na hwan yere na ɛkɔ yi ɔho ɔn sɛ odin aba mu enti asomasi yere na ɛkɔ no da bia na wodin ɛne na mu mepa kyɛw ɛyɛ apɛsikio na fama no wae ɛno ne bɛtumi aboa na ama wɔno nso wayɛ so well secured na bibia timi ayɛ fine ɛde ama wo mepa kyɛw wei no ne boɔ no yɛde boɔ no ato so sɛ wokɔ atɔ ne sei nti mu amu wɔ Facebook SOMPA 106.5 FM akra no wobɛhunu sɛ boɔ no yɛde ato so wɔ hɔ correct woduru hɔ a wobɛhunu saa pɛpɛɛpɛ enti bra tomirika hyia yɛn afei ne enti ɛwɔ sɛ wotɔ bie ne sɛ ɛyɛ papa ɛna ɛso wa ɛno nti ɛtrɛtrɛ yɛ a ɛma
moja so fi no a eba no empepe mfa ho enkoye ne ntade mu ane ye ne yetoso ena afei so no ye san de pel cotton e de afa mfimfin na minti no san de awura mfimfin wa ka ho no eboa no eyi saa wa hawo na free ho ni nyina no a san so kura menstrual cramps san so ema ne nya bie no na san so kura wa ba no ne ma no mu ho no kura na kama ama da bia ya na meka na nakwa na se wakwa akogu nsa se kim onya ba himfe no obegu nsa wabegu no asomdwe muli na wasan so afiri ho asomdwe muli ya ohaw bia emfira kire emfama ba bia table fo so na afa kios ahodo shops ahodo nyina do abenya bia to asantemantam mu se wo pen baako ana wo pen do tu aton no fo ne kirem ewo mama excellent cosmetics wo wadum pz and afe kwada so estate taxi rank hono a old asempa pharmacy lane mu hono honso abutu ho ya frɛ no 0243 862 159 0243 862 159 na onso emu abrabo enye secured e was akwan ne so da ya na meka se entini no a ewo oto ase e de fa onakokomu ho no osiremu obesi onakokomu ho no ya na ta atwetwon pa enya twon sa na titu ni wono mu a ekwa gem no ene wo mu a eya na tai ebobo no wo ya se o mazupu acheme emfa nkwasha mazupu bi nsu se ananse na ache no nya ananse wonye prosini ana soja ni no achewo ye fra no siatika sa siatika no sa wanhwe ye bebubu agufom ebubugu fom se kimunuma wo ye nyina wo aspirations ni nyina academ me pa cho nipa wo betimi abo na se ba bia betimi anya moa ye moa no ebeba afebo de aboa ho no eye 21st clinic wonum na wiase amansan nyina age won atum se siatica commandant no siatica won na ye nhwemu de brofo efra na siatica ne mpo baaye ema WHO World Health Organization agitu musampa yemfra yade we siatica na emom ne betimi atu ase de ama wa a won brabra so aso no eye 21st clinic wono nko a enetimi ye ne sa edema wo me pa cho wono enyarewa hodo nyina wone sa na so ne kase a wa agi ntin ewo mu no eye siatica no eno nti so who say discomfort be sa no ba na do ani akire mu e 21st clinic ni atimi aboa e sa ha nyina e de afiu so ye nkrobata na hodo no edoso pa enkranta makaso kumasi sunya ntachima nkranza e na fe takwa ne takrade brekum goso oboase ho nyina ye wo ho yate ho apete pa me pa cho e ya afre yen e 0540 311 0540 311 na fe oni yen abonkomo na wa how bia wo face no yen so yatimi aboa wo ama bia so atimi akoyie pa wonu madawroma eno mo so yasene e ma wiai ye de kase no e de ma wo yen twen ho simamra ye ba ye beto aso Kweku, minim sawaya she. Me kraman nani. Now so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. And on the film is a condom. The condom mulia then it's not on, but the don't support as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena ajuju. Na de fa ne premature ejaculation no a. Be maybe a woni wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na
na adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kuma sɛ wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma boy here ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spinters bɛbrɛ frɛ no share signboard no woduro na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛ wo frɛ endpoint ɛwɔ 0244867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mu dɛm fua ɛyɛ medo edura no pa wotimi to wo bo ase etwitwi wo si o do na so ni sɛ me de yas toothpaste ɛne ne brush ɛne twitwi me sima me nya homka same thing na yebokoi na me dear me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me sem fimfim me biem na won hwese me si aye fita accessory homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye oh yes, Enucretrodo, Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas Toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso ababoye. TV Emma Aketiapa ampa nokre ya to akase ne so e de ama na emu a won join yen e wo Facebook e na YouTube ne so no tumirika sesi a na hia yen wo ho e SOMPA 106.5 FM Accra e na YouTube no enso e SOMPA FM live afi social media handles ni nyina so ye live amanfo TikTok no so ye twa bigu ho pa na ye to aso e wo sidi ene ho nkomobo no mu pani a ono e kwafare ba e de ma Blue Skies Company Limited your friend Anthony Powell what in some to ja say no kure Ghana ban wo abo ne homa de ne pa wo ya de se wo boa amasidi no atimanya hoden na woni dollar ne de asi agan a me ne wo ka say wo de dollar ne ti e de ase ne moto mu bo ne sa konkon na emom wo ka bi de atoso say wono mu a wo mo ye anwuma kase ase wo mo fa manfo no ya na say ne eboa wen pa na nso se dollar yi ni si di be ko ne be wi a kire no Donald Trump beka no hono ama dollar yi energy drink anom na wa betam Ghana cedi na hwe se kukuro se ya mfan hye papa anwu akwan mu a ye beko abetra bi atie na akwa kwasi konso no gina nkwantia esansa we hwe se ne inflation ne impo wada 18% ankane 21% ne 20% ho ba bi no na no wo hyehye e no watimi aba na ni ma bedru 18 won hye da ma bi asa eno nti Ghana ye hwe ye ni ahwe ye a ne ye bekurakura ne hwehwere. So the CD is nice and strong at the moment. Well done, the government, for doing it. You know, I mean, the importers are the winners, I mean, fair enough. You know, we did our way for a while. The CD's been very, very weak, and that exchange rate advantage does give you a boost. But you know, it's a pretty awful company that relies entirely on the exchange. I think inflation's about 18%, 21, 22 a few days before. Excuse me. I think it's very difficult to pay 18% for things and then have less hard currency coming back than you would like in order to pay for it. Because when you translate into CDs, you don't have enough. The president, because I heard him speak on Tuesday actually, recognises this, and he reckons that somewhere between 10 and 12 it could balance out. But what he didn't add, and I'd like to add, is that I wouldn't mind having inflation down at 1 or 2. I mean, if you've really got the currency down there, there's three things you need. You need the currency down, you need inflation down there, and you need the economy actually to be, which it hasn't done always. Can I put it tactfully like that? It hasn't done. And actually, if the economy is going really well, and you've got a low inflation, and you've got an exchange rate that is sort of fairly balanced. Abusiani pattern kan era Anthony Powell, wano. And a penny quantity for Kofarba, Yada, Blue Skies Company Limited, and on watches a Ghana City no, when young what then penny fire, the name one fancy papa and Wakwamwa, the Bedia Doknoka.
Fitch eye adwumakuo bi a wɔn ewreti ɔman bia said the economy no entutuye ekɔ enti no wɔn yɛ global rating agency na Fitch for na de ato dwa said the ɔman Ghana na nsɛm wɔn sifa ɛtoto ɔman no esi kasam na boa ama mpejemu kakra abamu a kane no mfie bi atwamu na wohwɛ categories a yɛde yɛn akoto a yɛabɔ ya to restricted default ene wo ma pejemu afiri saa tebea no ya rating wo ma rating ye bi na kyese ba bia mpempenso a Ghana si kasam aduru no aye stable na ensem yi a fetchfo e de abeto emontene no wo mu etue mu se nhyehyɛ ahodo bebre na empenifu edi oman no anim de agu akwamu nti asa rating no akosoro ya oman photo samfo Dr. Kasiel Atofosen edi animu dindindin ne edi kan wo mu tue mu se $13.1 billion no ye euro bond eka bia na eda honom wo mahwe aye ho restructuring edi ho dwuma ama bibia atumi akọ enkan wo mu se eka wo man ne de mfiri ho de enso wo hwɛ tutu a aban edi gu akwan a ase wo mu nim de wo mu eye enye no nko a inflation so eso ate abafom en wo man no sika sidi ni edi no so aban yetimi atoto nneema ama hoden abamu kese kese pa wo mu se wo hwɛ afimpinu ane aduonu miensa 2023 na inflation eda beye ohamu chichemu aduonu 50% ene ya ye kasai de atwa to ya wo de ba ye no na ye bosomi atwa mu May na ejina ohamu chichemu edu nwotwe achiripo 18.4% ewo 2025 mu enti wo hye 2023 mfie mienu ntem besi sa abre ya na wutimu se enteso abapa ewo inflation mu a empenifo ebo amane sesa ahyehyɛ ya ban adi gu akwan mu no se wo ma mananso ha no mo koso yire wo ho etu sa na mo no dia ene ebedu 2026 afie betwam no na ya de anema so atia ba fom kra amo man ni sikasem no etimi akoye na omai photo samfo Dr. Kasiel Atofosen wote sa asem no so we kra de ahyase nie Ghana fo nya huhwe afen wo mo bayire niema mu pa aye hyehye mapa enye de ankofo bi baye yetwa mu no wo mo si aban ya abai de wo mo nim de wo mo ye enti enfie kakra di yanim no Ghana fo ntewo mani no mo ntewo ma sopote mfanto fom ehwe se de nioma ebisi fa kɔ no wo man kasa ne bedi adanse se eye no kre se wo mato abapa o mato abapa no eni aban we se ba ye wose asase bia wo wura binti asase ena wokwa na wo wura kuro bi mu a na wo hwe ntotoye ne se ne esi kwa agensa bemu e wo mpuntuo kwan so awutimu sampa eni akandifo awodo ya wonum so ebu oman no eya ade a won totoye ewo enwuma bia ahodo ne ajapade ahodo bi obo ade de ma wonum no won hyeda entoto ne ye ne no ena eye Rajon Roman Mahama mampanyi wo ba ye ene wone na pamfo wonum aka wonti e de asen ho ama ye kase wo kire so obo ade ne Ghana so sene wanye yabro no ma ya sase yentam owie ye ode adodode eye fomagudi adodo na hyehye mu no ye godu ho nsensem na ye se manfrafo ne ba no mo befa no mo de kɔ eno tie nam so ama gold board wapa ye rasami jamfi eni ti breakers ya mpempen wototo ne ma ewo na no eno de betu dwa se wo hwɛ se ne ye godu ho nsensem no esi kɔ na ene wontimi fa gold na wontimi fa nkɔmɔ obi asama to de ama no eno titi se de ye akoko board tie no ewo se wunya gold a wo de kɔ gold board wo na bedi gold ho dwa nso so a ewo se butimi nya tumi krata Nano eno ode to eye wono mo ye small scale miners ni nyina nim se won hwe ntoto won ho ano na emoa bia do betimi ayo e de abo aban no wonyo ne sa na o ma wono da etwato se kotoni ma me no ne bosome na ne de to so aduonu baako ene wose obi ada ya wudi gold hu dwa no wutimi nya sa to mikrata ne bi na so no consensus small scale miners association no e de nsem to mpanyifo anim se bre na se etwetwere mo bododo nti wo ntiremu kakra Emma wonum de bosome baako eka ho na June 21st ena sada no eso anam so ma central for SOMPA for ya bo eye humam ene penye pa ya wono de wani kiremo ewo eye concern small scale miners association mu a wodi won manim yewra Michael Kwadwo Pepra ene na kwa akwatwetwe nkomo abisa ne sa so ahoboa no esi esanse bre no eya ye be yenkotie nsem a wode ma yen be support the gold board inauguration ni gold board na bandi abana yenye be musisi ya gold board na boa na gold buy na
a trophy small scale mining Boama a dollar and to me stabilize it. Yes, so baby no who was at least they are so contributing to a bigger and a larger picture in the country. Nemo mefo akonya we so anyo video we so abo yenina omototo good no ko se mo registration ne cost for my mo ho se mo de mo registration for that matter no mo ni India for ne be adwuma no se wo ankasa wanye application no na wo so be small gain of good there and assembly be no association no into me and my boy and as into me to change depending on the name one other name is good board number we make it just small scale mining you good no better now for Sophia man and member to they make actually members in more going to munina mobile and try no any application na nya lines na to good na obi Nia yane no etwetwe nkomo yi eye Michael Kwadwo Pepra wono ene ba no den metro president edema concern small scale miners association ya wonom so etua my Ghana mu ase ye to ansam ne so ne de ani akire mu e Ghana mrahye bedwafie pani ono kasa anaso otua mrahye bedwana no eye Alban Somanna Kingsford Bagben ne din neutrality eye Ask Bagben wade atudwa tiasa wano Amribia etwamu na wakasa editia LGBTQI+ 123 gwachire ho. Watra se enya ba kokora. Na enei wasanya kwan na wakasa biewu a. Wabesa kase su biem se enya ebo man ebo kuro. Enu nti enei amanfo ayedin wo ho no mo nsha dan ka hwemfa ho a wono de obekasa wo ho. Watra se LGBTQI+ ane ho nkobo no nyina no e wose yetwa na su okura fi o man Ghana kasam na afei ye twa ba hwe ande tabon to so kire se enya de ye bebo man Ghana kura eno nti ye nyina yanka ehomom na yanka mwa na bibia so enko yie pa pani adensem wo nyina tudwa ebra eje Uganda fo wo mpanifo bi ebesra no na woni wo ebonko no che senka bibrem nyina na ye kan ho abom na yaboa ama LGBTQI+ ehun komobo no ye twa na suo e de afi bimamu a anka beboa yen pa. And you can be sure for that world they want to create and impose on us, it will not be there when we are alive. We will not accept it. LGBT is not African. It is not natural. God did not create it. It's an imposition. And that we must all resist. LGBT no, enya papa, enya bibiman yamamra no, we nyangopon amo, we Ask Bagben, Alban, Somanna, Kingsford, Bagben, Ghana mrasebedwam chiamehene, na nsem ni bi no. Yatwa and some no so strategic mobilization Ghana Limited yedwumaku etwenitiawa efreno SML womo ebontreni se enche womo de special prosecutor atnaye no ne panyina woda no ekwakopimu ewo court na wakwakoyiyi nsema hodo bi ano director of support services Dr. Yase wasapon wono de dwumaku no ano wabra woni nsem 1243 nkomo no wo se bosumi juni ya munida na etosu edu en womunya no entiese womo office wo su ene tema brekro no emu no enkrofo bi a yasoma womo free special prosecutor atena ye ekọ ho no ene rambo sa yi bi kokyere adwumayefo beye enan enye no nko a womo akade ahodo ya womo kyere se GRA fo niam a womo de ba ya no womo ye adwumade am womo nyina womo kosesa sa niam no nyina service ahodo gold analyzers ne technical equipment an womo didi dwuma ho nyina no womo ezuzu se atenaye no mpenifo a yesoma womo ba ho no womo besesa sa niam no nyina edi firi wo akire womo popo womo ni ede kire adwumayefo no a yekukuru womo koye no wo se womo te sa asem no na so obi ka se nya de womo de special prosecutor be kokoto anke be womo ya pasan se we no enya de famra mu kura ni who ya mesi akano afa say wo set it up say oh ye bibi say ya you will not think it's any planet do be kokot enke be yanwa pa because this is damage to private property na wo mo tutu kosa ne enyoma enka contract
extract ne ho ayeye magiare downstream nyoma e na wo mu fa ya fine abaye tia isika wo ho enti no ye betumi aka say okay but upstream ni gold analyzers and then the software upstream ho nyoma and nyoma wa betisa enye abaye dwuma ye ni aban field ye wo ho in that sense no wa betisa ni nyina e court na what ye ko enti court ne de enye ye na what ye ka they knew said this, if this was what they were going to do there definitely we are going to court. Any ekotie ye director of support services ewo SML edwumekuo no mu Dr. Yase Wasapon. Yen konko wie nsem ni nyina da ewo amanone na Trump ene na nsenya da eno de betu dwase sene a wo pese businesses anase dwade ye ho nsem etimi gina brand ne ema ne muso ewo US abrochima mu ntino obi bia da wode eniema se ye hyenyo se ye de benyo every woman mo eto mo ewo US ne de ene eto ahodo wo tablet to won so na ukowura mu ewo UK ene 25% ene ode to wonum so ne titiriw ene ehyen ahodo ya wonum ede wura mu ewo US wo na no ena wonum mampanyin ene panyinfo ahodo mansoafo sorry ye ene eye Trump ko twetwen komasa da bi wa ene sa enya ade ebetimi abo mu ntia waso mu mienu eto kese na wo mutimi county pa ho se be ya adwade ho nsam na mani mienu ebetimi akoso ewa abra obi ho nkyere no apani apani nuane ampaye kase Donald Trump wone eye UK fo akwakodi ahia wa abra na G7 summit bi ekoso wa Canada ama wonu masanti ase apam se hyenyo se de benyo eba de a ene ese UK ne manko ade 10% ato ena wode eto so na we no etimi aboa amadwade ho nsam no so no afa ne ntampa fra ama oman ne mienu so enya mfaso e de abo won ho bra ama bi nso aka wade hye ewie ebusia we so ena ne ye gina na dumienu kase ya secure sanitary pad eso ya sene me ye de brewo no ye de nyina esie nsam a ye de besom wo no ena animu ni bi eni se 2025 bi sin social ya ekoso ye beto dwasa desuafo mienu yampene ama womo anko social ne mu nkomo otibi wo kase boy san so ena abusia Israel ene ye omu ne Iran to kwache ne ye Ghana fo ye wo akwaja nsenseme ewo Israel ne mu nkomobo eya ade a wote ye nso Israel for kire se 1979 ena Iran for ye amanye so mbe pepa Israel afri asase so nanso womo antimi eno ehon entasa ena ese yehuni ensam no na ahodo bebre eka we no ho ena secure sanitary pad na dawroma obomodin aso yasene eme yede kase yi ede ebra wo secure sanitary pad no eye pad papa ya ma no etimi bua won ebra won adu ambusumi no mu na eniema no eba gidigidi no yo betimi dia krakra won hu yie pa amu ahu sesie etimi akonkan eye secure sanitary pad enya na ewo ba bia table fo so ene edwomfo man kwa say yo tonto sikwa no de bia sinchen sanse secure no oton ayeto pa mama excellent cosmetics na dawroma ena santimantan ne nkwado nyina so wo mu nyina enya bito na bibia so etimi akonkan eya afra mama excellent ewo 0243 862 158 0243 862 158 na one no abo enkomo ena afi 21st clinic wono so eba no sese yatka yade no wono mo enetimi tu ase correct pa di free so na bibia so etimi akoyie ade ama wo mesi entini no afiri wotu ase ade fa osire besi na akokomu ho no se ta twetwe pa 21st clinic akira kwan na ye mo a enyi sa wo ha no emfiri ho so nya sa ubehu no na ye de wasi wheelchair mu na ye pia ho na ne ona mienu mpo na da asan na ye wheelchair mu a ye pia wo 21st clinic wona be masa ade we ye afiri so na bibia etimi akonkan ade ama wo yate ye ho agum e wo man Ghana mantam ni nyina mu e ya afra ye e wo 0540 311 311 0540 311 311 Endpoint Homeopathy Clinic was say I'm free. Endpoint Homeopathy Clinic me pacho awo na emma na no nkrofo ya metwa awon kwan ma wan call Endpoint Homeopathy Clinic ya wo mo ne am na nsa say yetimi am bosumi nsiata so makọ Endpoint pa dia ene abusumi nsiantam wo enche bia ebe hunu sunsanso amanigye ede abafie wote hwa wo gede yen awo na emma bema won so so bia na wa ba adabrido ba bia betimi anya fa ahudie no eye Endpoint Homeopathy Clinic eho ene betimi aboa wo ha bia wo nipadua no mu no eho na betimi akwakwaja ya rehwe 0244
867-068 and 0274-234-321 na one empani abo enkomo na bia so etimi akoyie pa ede amawo Rahim Rankin said good evening good afternoon see great news kwaso pa and afi ohina na message bi wono so no pre ekoyie pa na nana ekwa mo abaten ene woni aka nyina so bi ba e wo Facebook ne so yenu ma oti yanka okase mu no ye me Obrempon na kwaku ampoma mene Ajua asare enafe Ohini re mame ekuya yeboa esiama bronya ablewati ana kwaku